Please subscribe, like, and share.
Proviane Casange, Quanto Case, Proviane Casange, Mema Provia, if you are woman got talking, Mema Propia, if you are woman got talking, as I did and it wrote jump on as I did and it wrote jump on as I did, the boss, my dear, as I just a boss, Provia Santina Casange, Propia Santina de Casange, I said to Jimmy more than every or show. said to me more than every show. When the Benyas are continuing watching down on the one pimp, the couple of annual. When the Benyas are continuing watching down on the Sawan, Pimsica Pomano, Obinya Sabian Kobe, Obinya Sabia Kobe, Ragwa Bacana from Pro, Damri Favisi, Ragwa Bacana from Road, I'm Favisi. Memo Jabindo Dakoya Dunge, Memo Jabido Dakoya Dunge, Yadana Jacomoji Jota, don't jump on the Munge, Yadamania Jacobaji Juta, Tokmo, jump on Munge, Otosika Samana Jakunge, Otosika Samana Jakunge, I Jabu John Frewo, Yakaba, John Flower, I have away from Pro, Damri Fowl, in a brave from Road, I'm Fowl. was I for you no guessing, Was I the word you never sing? was present in a day, Casange, Oh, present in a Casange. walk over at the weather, if you know gas, I'll do that, I don't do some woman. What's the boy? Saba prayer about Papa. That's some woman nation. Was said to be the accompaniment and fear some one nation. Ajay, just as I told you. Was said to me over. Onwa, Adimo, Adamo, Adagariabo, a Pelacon printing. Was said your time printing such man of the two. I'll put in your time or Timu. What you come away? What you come away? Was that to the Intracoba was so? Would you put out and put for a fetter? When the Benjamin was said to it, women were going to Manapa. But I never did. What to come my any search? One, I'll start to go. I don't know idea. I'll start to put down well. Do you? I put down what the person was that. I don't know where here. I don't know if I can with you. What did you go with you? I was that. Ow. You might do back on your body. Was that to do Nagana if you want to jump on the way? Was that to do Nagana if you want to? Ura, regional minister, busy among Benin, and then Nana Asarba, mine, Worawora. Nana Kofi Afra, Kajibi Mine, Council of State. Nana no akamfo ni gwanfo a won patam ha nyinara. Se nana no akamfo ni gwanfo a won patam ha nyinara. Etie. We are district secretary for ne. Etie. Regional minister nam.
Ewura district secretary kwa ni regional minister na. Sende. Rawa memo haya. Akoye nsemi no awerɛhoɔ ne anigye. Otumfour se na obedu Worawora memo ha ayɛ nsemi no ayɛ anigye ne awerɛhoɔ. Awerɛhoɔ ɛne sɛ me nananom ayɔkofo ɛwɔ kontaase a yɛbɛpie ha sɛ yɛ. Ɔse na awerɛhoɔ ne sɛ ne nananom ayɔkofo a yɛwɔ kontaase a yɛbɛpie ɛbom ha. Ɛkwan a wɔn de fa soɔ ne nante a yɛde bɛpie ha awerɛhosɛm wɔm bebree. Ɔse kwan a wɔn fa soɔ ne nante a wɔn nante a wɔn bɛpie ha no awerɛhosɛm wɔm bebree. Yɛwɔ kontaase yɛne kontaase hɛn na te hɔ. Ɔse wɔn wɔ kontaase wɔn ne kontaase ne kontaasefoɔ na te hɔ. Saa berɛ bi sɛe na ne di adeɛ wɔ kontaase. Ɔse saa berɛ no ebi sɛe ne di adeɛ wɔ kontaase. Bakoma hɛn ne yɛfrɛ no Gyebi. Ɔse na bakoma hɛn ne yɛfrɛ no Gyebi. Gyebi ma ne nkɔlaa akɔyi apakyerɛ pitire na ne kɔn wɔn na ɛna ɔpɛ yɛde baayɛ. Gyebi nkɔlaa akɔyi apakyerɛ pitire ɛno na no kɔɔ dɔ a no ɔpɛ. Ma adu sɛe onua de bi brɛ pokuare odi kan. Ɔse ma adu sɛe onua de bi brɛ pokuare odi kan. Ɛhɔ na ɛkɔfa asɛm yi nyinaa baayɛ. Ɔse ɛhɔ na ɛkɔfa asɛm yi nyinaa baayɛ. Adu sɛe yɛfrɛ no baayɛ ma asɛm sii hɔ. Yɛfrɛ adu sɛe baayɛ ɛma asɛm si hɔ. Adu sɛe ba wɔn ne ne gya ase hɛn na baayɛ. Sɛ adu sɛe no ba wɔn ne gya ase ne baayɛ. Hɔ na me nananom yɛ wɔ kontaase te asɛm asie nti ma yɛsɔre yɛfiri kontaase. Nananom wɔ kontaase te asɛm asie a ɛno nti wɔn firi kontaase wɔn nso firi kontaase hɔ ɛbaayɛ. Ɛnɛ nipa ha Woraworafoɔ bɛpie ha yɛfiri hɔ yɛkɔ Denkyira. Sɛ na ɔbaayɛ Worawораfoɔ ebepie ha no efiri hɔ no wɔn kɔ Denkyira. Mo firi hɔ Tibrɛ Kasabaa na ka edi anim. So mo firi hɔ no Tibrɛ Kasabaa one na odi anim. Wɔne onua poko frɛfrɛ. Ɔsɛ ɔno odi anim frɛfrɛ. Eduru Denkyira mɛmu yɛantumi antena hɔ. Denkyira mɛmu wɔn ntumi antena hɔ. Firi hɔ na yɛde kɔpie abiri. Ɔsɛ ɔno firi hɔ no mo kɔpie abiri. Abiri yɛ kɔsɛ baabi tran. Ɔmo kɔ abiri no mo kɔsɛ baabi tran. Ma wɔn mo baabi edi kan na yɛ abopɔ mu nti wɔn ntumi antena. Ɔsɛ baabi ɔmo de mo odi kan na abopɔ mu nti wɔn ntumi antena. Wɔn yɛ saa ma wɔn mo baabi ɛnɛ asɛ deɛ Abiri Gardens wɔ no hɔ na yɛfɛ yɛ ma wɔn mo kɔtena yɛ. Ɔsɛ firi hɔ na ɛma wɔn baabi ɛsɛ nɛ ɔda Abiri Gardens hɔ no ɔna ɛma wɔn kɔtena yɛ. Wɔn mo tena hɔ fie dumienu ɛhɔ na ntawantawa si akɔmufoɔ ne ayifoɔ ntam. Ɔsɛ ntɔn fie dumienu ɛhɔ na ntawantawa si akɔmufoɔ ne wɔn ntam. Aguapem ntam. Ɛne aguapem ntam. Ɛnam me nananom yi deɛ asi wɔ asantema mu a yɛfiri hɔ nti yɛntumi antena hɔ na yɛsrɛ kwan. Ɔsɛ nam nananom deɛ asi wɔ asantema mu a wɔn ntumi antena hɔ nti wɔn srɛ no mo firi hɔ. Wɔn mo ba beduru nkonya. Sɛ wɔn ba abɛduru nkonya. Beduru nkonya nso Tibrɛ Kasabaa na ne di anim ara. Ɔsɛ ɔbɛduru nkonya Tibrɛ Kasabaa ɔne na odi anim ha. Beduru nkonya nso ntɔkwasɛ si hɔ. Ɔsɛ ɔbɛduru nkonya nso ntɔkwa si hɔ. Ɛma Tibrɛ Kasabaa wɔtɔe. Ɛma Tibrɛ Kasabaa wɔtɔe. Ɛno nti ma wɔn nua poko frɛfrɛ no saa apagya a nipa yi de abɛdue baabi ɛwɔ yi. Ɔsɛ nti ɛma wɔn nyɛ frɛfrɛ ɛne ɔbɛgya saa nipa yi ɛde ɔbɛduru baabi ɛwɔ sisi yɛ. Wɔn mo firi nkonya na afei deɛ wɔn si yɛ pɛ baabi ɛwɔ koraa nipa nto yɛ koraa ne akɔ akɔduru. Sɛ wɔn firi nkonya no wɔn si yɛ baabi ɛwɔ akora nipa nto wɔn no yɛakɔ akɔtena. Ɛna yɛde bɛduru ha yi. Ɛna wɔn de ba abɛduru ha. Yɛbɛtena ha no. Yɛbɛtena ha yi. Wɔn bɛtena ha yi. Yɛsa aba ha mema megya ase hɛ adubɔfoɔ sa aba ha sei. Sɛ wɔn bɛtena ha yi ɔman no gya ase ne adubɔfoɔ saa aba ha. Ne mprenu so adubɔfoɔ bɛka kyerɛ sɛ mo nsa meɛnkɔ asante. Ɔsɛ ne adubɔfoɔ saa bɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn mɛsɛ meɛnkɔ asante. Wɔn mo kaa sɛ yɛbɛtena ha nanso yɛasom yɛwura wɔ asante. Sɛ wɔn kaa sɛ yɛbɛtena ha nanso yɛasom yɛwura wɔ asante. Ame mema adubɔfoɔ ka kyerɛ sɛ ne yɛmfa nipa dumra yɛde num bae. Ɔsɛ ɔma adubɔfoɔ ka kyerɛ wɔn sɛ yɛmfa nipa dumra na nipa dumra wɔn de num ɛkɔ. Ma adubɔfoɔ gye yɛ sika ka ho a ɛkyerɛ sɛ ha sei nso medea.
Ɔsɛ ɔdun kɔɛ ɛmɛ ɔdisika kan ho ɛkyerɛ sɛ ahaso Otumfour na ne bia. Ɛma ɔbɛbɔ na maneɛ ɛwɔ Kumasi. Free hɔ na me nana no yɛatena ha yi a. Ɔsɛ firi hɔ na wɔmatena saa. Ɛnoa mu Presbyterian foɔ baayɛ ne yɛbɛtena ha bɛhyehyɛ school maa yɛn. Ɔsɛ ɛnoa mu Presbyterian foɔ baayɛ bɛhyehyɛ school maa wɔn. Adeɛ Broni a wɔbɛhwɛ ha wɔn nso ne wɔn bɛtena ha yɛ ma wɔn yɛ nhyehyɛeɛ koraa pagya a yɛn nyinaa ka akamfoɔ bom de ɛkɔhyɛ nnipa baako ase. Ɔsɛ wɔn yɛ nhyehyɛeɛ ka wɔn akamfoɔ wa nyinaa bom wɔn de hyɛ nnipa baako ase. Enso enam sɛ ne nyɛ saa na ɛnɛ wɔ sɛ yɛ nti anyɛ yie. Ɔsɛ ɛnam sɛ dɛ saa de sɛ yɛ nti anyɛ yie. Ma obiara di ne ho so. Ɛma obiara di ne ho so a ne wɔ mu de te yɛn. Ɔsɛ a ne nyinaa mu da ho te. Na nigye nso a mede ka yɛn nso ne sɛ. Nigye nso a ɔno nso de ka ne sɛ. Ne masa manyam nipa. Ɔsɛ ne masa nyam nipa. Di adeɛ mfie mmienu ne fa nie na Worawora hene wɔbɛkyia me. Ɔsɛ di adeɛ mfie mmienu ne fa pɛpɛɛpɛ na Worawora hene ɔbaba bɛkyia no. Baayɛ no ɔyɛ sɛ nana aha na mfire ti Kuntaase hene ɛna de ne baayɛ sɛ neɛ nana mɛsa ama besuae ma kyerɛ wo. Sɛ ɔno fire Kuntaase hene de baayɛ ɔka sɛ nana nti mɛsa aba ma besuae kyerɛ wo. Ampara me ma ne kwan ɛsiane sɛ me nana no no ɔfiri Kuntaase ne baayɛ. Ɔsɛ ampɔ ma no kwan san sɛ de nana no a ɔfiri Kuntaase ne baayɛ. Wɔne Kuntaase man nyinaa ba asanteman besuae kyerɛ me. Ɔne Kuntaase man nyinaa baayɛ ɛba asanteman ɛba besuae kyerɛ. Ɔbaayɛ nso mede no aka asanteman ho. So ɔbaayɛ nso ɔde no aka asanteman ho. Ama ama ayikofoɔ onua kokofo hene. Ɔsɛ ɔbaayɛ no ama ɔde no ama ayikofoɔ onua kokofo hene. Ɔba Kumasi a wɔno ne teɛ. Ɔsɛ na ɔbɛ Kumasi a ɔno na ɔne ne teɛ. Akyia me. Wɔsɛ bɛɛ afenie yɛto yɛn nsa frɛ me wɔ saa afahyɛ yi ara ho. Ɔsɛ ɛbɛɛ woto nsa frɛ no wɔ saa afahyɛ yi ara ho. Saa berɛ me ma hene baako ɔfenso hene na baayɛ. Ɔsɛ abrɛ no ɔma hene baako na fenso hene ɔno ɔma no baayɛ. Wɔmmra ha na wɔn mu hunu sɛ mewerɛ mfiri yɛn. Saa berɛ nso me sa aka kyerɛ ne sɛ nkɔlaa wɔ ha a ɛhia mmoa wɔ adesua mu nso ɔmmra na wɔmmɛbɔ foto a yɛde bɛyɛ adesua wɔ ha. Saa berɛ no ka kyerɛ no sɛ nkɔlaa a wɔmmoa ha ɛhia adesua no ɔmmra na wɔmmɛbɔ foto no bi wɔ ha. Ɔbaeɛ bɔbɔ ɔmamanneɛ sɛ yɛgye no fɛfɛɛfɛ. Ɔsɛ ɔbaeɛ bɔbɔ ɔmamanneɛ sɛ ɔbaeɛ mogye no fɛfɛɛfɛ so. Na hɔ na me saa meka kyerɛ Worawora man hene sɛ. Ɔsɛ hɔ na ɔka kyerɛ Worawora man hene sɛ. Afe a bɛba bio no a wobɛhyɛ fa no deɛ mea mɛba na mabɛhwɛ me nana no. Afe a bɛba bio a wobɛhyɛ fa no deɛ na wabɛsi mu aba na wabɛhwɛ me nana no. Ɛne nnɛ yɛ a mede apue ha yi. Ɔsɛ ɔte mu anim ha yi. Na me baeɛ a Otumfour sɛ na ɔbaeɛ a ba ma Worawora man hunu sɛ menyaa mu. sɛ ɔba ma Worawora man ahunu sɛ wɔnyaa mu mu da. Ba mo mo hu sɛ firi nana pokɔ a pɛ so mutu motoɔ no yɛwerɛ mfiri mo. Sɛ ɔba ma ahunu sɛ ɛfiri pokɔ a pɛ so a mutu moto no yɛwerɛ mfiri mu. Ɛyere yɛ ayokofo afiri Kuntaase anti mea me dea. Ɔsɛ ɛyɛ ayokofo a bɛfiri Kuntaase a nti ɔno ane dea. Nipa ɛwɔ mu biara yɛ mea me dea. Ɔsɛ nipa ɛwɔ mu biara yɛ ɔno ane dea. Ɛmu biribiara yɛ mea me dea. Ɔsɛ mu biribiara yɛ ɔno ane dea. Ɛsiane sɛ yɛdii kan baeɛ mesaa me baabi o ma yɛhu sɛ me dea ampa. Ɔsɛ san sɛ mudii kan baeɛ no ɔsan ban baabi o ma ɔbu mu sɛ ɔno ane dea ampa. Ɛna nnɛ masa maba. Ɔsɛ nnɛ nso wasa aba. Me baeɛ a mebɛhyɛ mo nkuran sɛ menyaa mo mu. Ɔhyɛ mo nkuran sɛ ɔnyɛ mu mu. Na monte asɛm nso sɛ ɔsɛ tumi ti Kumasi no m'ani wɔ mo ho. Memu obiara nhunahuna mo ha. Ɔsoma obiara nhunahuna mo wɔ ha. Memu obiara nsisi mo wɔ ha. Ɔsoma obiara nsisi mo wɔ ha. Ɛna ha nso mema ya ntimitimi ba ha bere biara mepɛ biara. Ɔsɛ ha ntotumi ba ha bere biara ɔpɛ. Akyame. Ɛtie. Na me baeɛ a
o se ye ba be hwe kwan e de be hwe so ama Worawora man so Otumfour o se na oba ya o be hwe kwan o be fa so a e be ma Worawora man so Otumfour kane ne de ntokwa o se kane ne de ntokwa kane o se tunam de tuo na ekon no de tuo na ekon me da wo tuo me be ma matimi masa makon o so da wo be ma obetimi asako enso na de ya de muma o se na enso na de muma ya de mpuntuo ne nkoso ya de nkoso ena eteche memu eti na me nkokon o se na wa nkokon me ba ye me de adesua na ekokon o so ba ye o de adesua ena de kokon me de ayarehwe na ekokon o so de ayarehwe na ekokon de mpuntuo ne nkoso na ekokon o so de mpuntuo ne nkoso na de kokon e ya na santimemu a me ya ma Worawora man so o so e santimemu a o be ya sanso Worawora Grazie bru. Bawo kasa wo sikam de ma ye be ye foto no wo so ma dandan no amesika no ayekese o se na na sa ba kasa no kasa sika de ma so me bo foto no o ma dandan sika na na ayekese wo so dandan na na ayekese a enkola no ehia no ye mfa hwe mi enko school ma me o so dandan sika na na ayekese a enkola no ehia no fa hwe wo mo no mo enko school ma to no foto no se de esi aduro no omra no omaboma mane na me hu kwan am de be fa so aboa ye duro bia na me bora mane o mu ba be fa so no be bo ne de me asan me kro no wo ma me nkola JSS fo no edu SSS fo du na ye ma wo mu nyina so scholarship wa ha Grazie bru. ma JSS fo no male na ma SSS fo no male wo ma mu scholarship wa Grazie bru. so kan e first ka what people mu ne de order to menim so mate o se de first ka kwa so wo mo ko mu ha no ni nsem ade ato no mu na ni nyina ye nkoso ne mpuntu a ye dwen ho no o se de nkoso ni mpuntu a wa dwen ho kwan bia mefa so a menya nipa ebetimi aye sa adwuma na ba mai mu ha ne abaye bia mefa so no maye befa so benya nipa mo ma ba sa adwuma no tamu bia o befa so ame ama me nana no wa hanso enya adwuma ene nkoso o se ama no mo hanso enya adwuma ene nkoso achame o se na de ba na nsra ye be hye me nana no ma se me wo ho me ti ama wo dia ba na nsra o be hye nana no ma so ho mo ti o tuma biara wo mu bia fata se wo se ye mama so tie bia ye mama so nte fata se me ye ma ye no so mene asantima be ya ma wo mu o se bibia fata se mo na so bibia no mana so nte de bibia fata so be ye ona asantima be ya ma a tu go dia enso be ye nanu ma akanfo won tem ha nyinara nso mehwe anim wo kumase o se akanfo won tem ha nyinara nso odo mu nyinara anim wo kumase enso ye baba kan ho afi na ye ma o se mu nyinara ba de be kan ho na afi na ye ma no na bebo ya me etimi dia chichire mo tempotem ha yi o se anu na beboa ami etimi dia chichire mo tem ha yi de nyina so baba pasi etimi baba hia ye kwan Ojo de baba wa se mutu mai baba hia no kwan monta ha somdwem o se mu nyinara wa so biem akro ye ne no kro akro ye bia be sintem bia wo munya ba ko ne yanka no fefefe ma somdwem ra o se bia be sintem bia munya ba ko na munka no fefefe ma somdwem na ntem obia mfa ntawantawa mam o se mu bia ba ntawantawa bia akro ye no nya bi na akro ye no tie tu bo so de mu tie Oh, brothers, my brothers, my brothers, my brothers, my brothers.